for and assembly areho ahomete. Hey, breaking news was Ghana. Now Sunipante, and I may catch you. Eddie Brenner, we so I send Cassia Ghana. Tracy, that's ye, and the catch day. Maybe beans and be at your watty. Ghana for your woo. You are how you are, my dear. Now you come up for Hefa. About Tampa. I'll surrender to Jagway. Ghana for show, mammy. Hefa no. Mammy, he know what's a cassia to me. And now you're frosted in your contour preference, Yano Pahima. It's no man every year. Yada he knew. Near Sonny and Sucassia Hirafa Yakete. Yea, Danny, your transuye. Yea, the pony as another beam. Ghana May. Obianya sununtie na na dia samasi bronya chia sankasie bronya chia hwere hosem sinama na durio ka kire meni asem bia na maka dia me beka ya na ya so ne tie me na wo be hu se bibia si ewie madane ewie masesa tutu amerika e frɛ wo nua bi sande fama obi se wontie wate na yefuna yira ye hwehwe funi ye behu ne he agesa de o wa badayo be ma de odwuna manfo ho de odwuna manfo maame de odwuna manfo papa na odwuna manfo ma ho onu ane beka se ka kire koko chinchini na hwehwe asemi mu ma nti ne mi chini do ma mani mu a me chini Ghana mani mu a doctor say nurse fuwe mo chirefo me hwehwe funu me hwehwe funu efun kase wani funu ne me hwehwe yo ana mi so na mi su mami akua donkwe mami e Ghana nsagu niti o Ghana ofrafro se de nyankontom frefre su anopahema ba tampa akue tutugyagu akua de Ghana radio station fo nyina befre we na de mami no wo hini o mami Ghana de gemo mami Ghana ohye mami Ghana de bene wate no wo he na de wuntutu America emejira Ghana abontene so no wonkonje Ghana mami Ghana da ko mapo na mami wudi America okwa yare sabia mami no wo pedra ma Ghana no ye denni enya no akua donkwe Ghana ofrɛ ka kire mi su frɛ wo mami ndi amehwehwɛ wo ni sabia no hye baabi mami ana ba sie wa yamhu Ghana ho kire nti ba sie wa na mami akua donko mi su frɛ wo batampa akua mehwehwɛ wo akua ade Ghana asi wa akua mehwehwɛ wo do mama mu Ghana mamu ayenti mami mehwehwɛ wo mami e wa kire Ghana fo se do mama wanya ba ma papa wa mu Ghana mani ye ana kufu ado abetra mani so akua donko uko ni fie kwachia no uko parliament kwachia no na de Ghana ewo Ghana pro akua donko Ghana pro ediana be na de mehwehwɛ akua donko so ya asuna ni so ya aguna ni akua donko me chinchine mehwehwɛ o akua donko mehwehwɛ o mami akua donko mehwehwɛ o akua donko de wiase radio station fo nyina afra mehwehwɛ o na de radio station fo yi wa ho ba no padi shoe ne coat kire na de ho wa hi o coat ahode yo kire mpabo ahode yo kire yonko abie na adwuma ahode dress no kire na de Ghana ewo ya hwehwɛ akua donko de o tinkire dwon mama ase o kire dwon mama suba na de Ghana ewo akua donko Ghana ewu akua donko Ghana ewo ami akua donko Ghana ewu do mama bere so de Ghana da koma na de Ghana ewu akua donko parliament ho akufu adofie woni ho kwane Ghana ofre wo ma ho te asante mani ma ho bo adagye na de Ghana ewu yes ama nyina ba wo he sa ma me hwehwe bo sa ma me frefre bo asofo aho tena se kan se Ghana enyansafo ni na de ho wo he Ghana osio Ghana pro Ghana osio Ghana pro Ghana osio Ghana pro abamfo ho ntie me
What ye me and me we don't call. Papa John Dramani mama. Papa Suman Samen kwa we don't call. Ni appear studio ya nanti kumasi abontere so ya nanti nkran abontere so akua don't call ya huno. Ni abema appear studio baby akua don't call wo bia me hwehwe no. Ma chiri mo chiri man nyina so ma huno. Ma me akua don't call wawu ana wote ase ana akua tutu gagwe na de sankasi abo ne ya hwehwe de obekai. Akua don't call sankasi abaga na ya hwehwe de obeka. Akua don't call ka chire me hwehwe wo mo waka nsemu yi. Ye Mami akua don't call. Mami you ha wo. You ha mami nti ase. Akua don't call nti ase o. Ti mi studio ni awu. Mi studio ni awu o. Ni awu nti mi su me hwehwe wo. Akua don't call me hwehwe wo. Mami akua don't call tutu jagu me hwehwe wo. Ganafo ye hu nua ba mama ka chire ni. Ma nanti ma chinchini bro nya aduro. Ma pa bibi kakra o. Se aja benche mamro afo bi no. Benfa bi nko mama me akua donko a. No kura ni. Ma tena sia ne menti akua donko nka ba bia. Afa dia be kwa ya mane abede be bo ma nyente. Mfa telefon tetefon. Mfira papa John Dramani mama say ye. Kwa mi wudi ani o. Wa wo ba ka chire nie. No ye de bro nya si wudi ani se wo de bone che. De Ghana fo be de ayo wunyina wo won ka hwe. Na maame akua donko we he. Ada ka chire. O papa mi ni adaje. Nde ni amaso ma se be mfa nko. Begusu a be chinchini hwe no me papa da bi maame akua donko nte ase. Maame akua donko te ase ankata ma no te so ade Ghana kokoo ma no. Ah, onupo no na mo penuro. Ne maame oputo nuro ebo so. Ne maame oyam nuro broso. Maame osi nuro waduro mu. Se be ya Ghana be nya yaresa. Na de Ghana ewu fundaka we he. Jo mama Ghana ewu akua donko we he onto fundaka. Maame akua donko. Ghana radio station for media for akua donko adwo so ane ho otwede no. Na Ghana yese no ho afre no. Ade se interview fon amanfo abie benwum amutin no. Interview so fon ne moye. Sabe mpredu asankwase interview so emfa nyansa bia ma Ghana. Emwa Ghana. Ekura pratiti ya pensem. Ade se niam ahu hia. Hu suku na ahukwa ne sei. Me masem bia meka no nwadanse wo ho. Nwadanse me wie na mafra papa IGP. Owura dampare be me na no wonkomo o. Me bebisa wonsa na makansa nso akire wo. Wadi kana ne makasa nso me beka bi akire wo. Ghana fo homa ya hwe se hu nka no kuro Ghana da ho ho nka no kure ene ne makasa me de sebe mpraduasa yete abrochire ha no ebi ne nti abrochire ha de abefe ne sebe nyansa be nibi sebe wo bi anka abrochire fo so ye wo hawo e wo se ye ma Ghana aba ne te ye hawa ye wo enso ye nya bia a obeka bloggers ahotwa ga abrochire ho ahie me bisa ho se enti sa €50 na ye kita Ghana pass ye tua sa 150 na ba be kita German pass ya na American book de krobia wo so book da be tua no ho bisa ho asem ho aka ho asem freedom fighters for ahotie abrochire ye te ha o afi okwa na wiye bi afi mu sika wasande de masande de obi so asande ni nyina ye de firi ha na ekọ na homa ye hwe se sabrei eniema ekọ Ghana se mata na bekita ma na anu ye nua ba bi ni firi America anu o kan se bedru airport eniema be famu e mata na ni bekita ma ye mai besusa utimi mfa benja benyina benko ma akasa homa ye ne aba ne nka but parliament ni be hemra yeso yete abrochire ha o yentimi hemra bia be pe ba bi adwodo be ho ne ba aba e wose ye sore kokoro bi a ye woso jama aban ho kora ka kire ne se Ghana mpanimfo be ba kuro ho ma be kwane ma be ma efrisa ye ne be wonsankaye enso ti ho waka wanu atum me ka sei osofo kum chacha ne kan ye sebe wagima wadwene nya adwuma tu bedi matem edi kana du se wadwene nya adwuma na se wadwene nya adwuma no da adwene de a menti hai sebe me mapo ba nyini enso amanfo ma ye maame ne wo ho ye papa ne wo ho ye nuanom ye wa abusua o obi ni ma obi kire mama ka kire ni nyansafo tie de nyansafo ka na me kasa kire nyansafo ne abadwemba se
Baby a sabire ye wono ye hia se ye nyina obi abekasa maame akua donko te Ghana nsem o kan ye ya papa John Dramani mama former president farm ami de ne ba Italy dia Ghana fo beka ye se akua donko be ye den enne akua donko no obi anhu ne Ghana ho akua donko obi anhu Ghana ho obie wa ne ja mama maame oye maame baby a wo me hwehwe wa ma mesena ye wa yikase se de ma me hwehwe ufunu ni nsa wawu because wonti ase wo no bi aba mo ketreba eye de sa boje hane de maame akua donko be wo no ba mo na boje hane o otesame a yesa hu asande de obeka enti hu se do mama e de Ghana akoko ma wo kan no akufu ado ama Ghana ewu ye pefunda ka afiri ho nyansafo nti nyansafo ase maame akua donko wo he radio station for na amanfo ba bia benwuma ho de hwe minister we de ho afra no ho ye interview no ho de hwe asem bia si ha no na ho asoma ne be ekope no nti ho aho ntra ase hu se nipa bi ni ba yira Ghana ho ahuhu ba na nipa bi ni ba yira huhu be nua be ma apia studio we me ba bia maame akua donko apia studio hwehwe ne mam na atu adwom ma ni pia sie ne me wuni ma machi ba no eti hwehwe akua donko se ommera no fa funda kamera ne yensie Ghana ne Ghana ntiase ba tani kitankora burochire ha ba tani kitankora Ghana na kire se niema ahohiahia nipa bom o ka ho free education school de ayo na free education no aya ho kan nti ho asana hu se free education na nkora ne be ekọ no ne kwan so de a adwuma de ene ne da ne papa bi ka asasem wei say free education nkora na aduane na bedi no ebi o mampanyini de ne nsa bede mabo ne pakobi onya aduane ni be ma baduane bia wo ho Ghana for Munia ba mama ka kire ni o telephone number ndi ye adwuma 01521400810 fa wasam ne bra tena sedwene ho sansama wo ka no eto asunu enda me Papa John Dramani mama ona ne mfre no ma na fishi apare me bisa ne say ne maame akua donko wo he ada ka kire nhihye pastor bebre se be mfamma Ghana fo akua donko de akwa asana ba o papa me ni adaje nti hwehwe ne mam nti me hwehwe akua donko efiri se ma wurawura fie ma hu no nti ma wurawura mo kire so nti die ni nsa awu ebi afunu na yira baabi nti be hwehwe no saa brei me ko Ghana hwa ne ma frem papa IGP sem fra IGP a ni so obaje nso papa IGP so oje nso wiye se wo ma nwansama ne beka me bisa no because me hwehwe ma de me hu ono ne police panyira wa Ghana enti papa IGP baabi a wo bia no me ba fra wa ma wa jenso se de nyankonton frefre nso ya no pahema papa IGP owura dampare ye ka kire mani ni sie ni o akua donko de abi obemu bia obeka nti me hwehwe no mami akua donko me hwehwe no papa IGP number ni me ba frɛ papa IGP enti papa IGP no mfrɛ ni se woma na afa ma bisa no say owura nsama yakoso ni o asama si Ghana Papa IGP I salute you sir you take am maate papa mpacho wonu obedi nkoma na asane memfa ntoto ana say debi maate yo papa sade ese de aja wa kire ye de yenye no maame akua donko maame oye obi a oye living legend no ne na Ghana pa oye star kese pa oka Ghana mpanimfo ho na maame ebra Papa John Dramani mama tiso no maame ma ye hu se na mamuo ne nya nti ode Ghana akoko ma nti no oye mnuro bebre de ma no papa say na na kufu ado ba ye so Ghana for de be kan se de Ghana na wu enti e penipa obedi animu na ya to fundaka ne ye de asi o man Ghana ni we ni masoma se be ngo hwe maame akua da nko be ko ya ba hu no ne me ya ja me bisa se de wada hu no ma ye se ye bisa nti ndie ni nse awu nti me pe na afunsie ye anase mochira anase afunsie ye onwu ye wa hu aha nti onwu ye owo ho wonu wa manaka na no atum
and the amusement, yes, your man and cassa, say, your mamma town, and near my on your no, cassa says, Papa, what won't say, to no buy a near my being tia, war brabrano. There be the son of the other day, and you, dear air cosono. Says in the gun, I would have better near Sieno. Why be hammer, yes, ye near money a juma. Money a juma. I salute you, sir. I take him. Also, you take him. Okay. You, Mama catch the FM. Muja many belly. Oh, anybody a match, ye nyakasa say na. Never the photo not to soon to your airport on any baby and it's inside there. Oh, enter the member, Auntie Drua, Auntie Bademba, you, Matty, you, bye bye. I fish your puzzle, bye bye, you. You Ghana for said you when you know, Mfra Papa Dampare. I'm a Matthias, say, Mammy Equia or mine, Etino, the ABC piano. You better Mammy Equia don't conquer. Yo, I did that dinner. Auntie Afisha Po, what's it be your program? Mammy Equia don't call. I wouldn't me share, maybe share if you see much the baby or dancing in Yama from Master Valley. Martin Darcy, you. Bye. Aha, nti say said empanyu for kae no Ghana for ye wo hawo na homa yanka ye hawo se wo hwe nsama a yakose sa obi ye mosini a wonye Ghana ni na se meme yi bebe di atama kwa ho nti ase o enti se Ghana na yete no yete aburekire kuro ha Ghana ni kita German pass o ye Germany obi kita British book papa hosi adoye papa emfa wunuro na wo a we obi enti nka wase no mo ho safo hino na twedi amponyankopɔ so sene tumi bia enti wunuro na wo di abo ho asafo hino no papa twene na obehu mpanyimfo aba wodo me be kansa me yesa pefa bi ade a be frɛ ne sɛ dadoa esuru ni yawu ase ne di yawu dadoa ne tofia no eno ne di yawu so nka ne ti no sa ne yetire yo banche sodaya osoda free ne ti bayira prayer profile ne ti ade a be frɛ ne sa be ne to ne sei Ghana fo dwomama oya be ne to apro dwomama ne ti ansay o ne to ne pro ye abeto pra betindi yingo betindi ye adwe abe ne to pra owo mfaso bebre ne ngo bede ye semina eti dwomama ne ti mpro yo ne to na apro eso ho ahu ne hwe ho koto no guye what the bayira ni ti apro bayira ti pura bayira ni mu nyina sei masemi me ka kire nyansafo ba dwendwemba enyo obia eye me mama ka kire nie me bo me ho samara ne se wo bi nima wo bi kire me da se wo saka video ya fama unia subscribe na share na ha ye kan nyansasama ya tsena se adwene ho me da se bebre odofo bye bye Germany so ba ka kire se 2